Wiai mede wase memoaha memoakɔ aba sompa nie sompa nie a na asabi nie asabi nie a na apamfo ni nie ɛnɛ yɛ wukua da abosome nson ne da ɛtɔ so 12 ne nnɛ ɛnɛ da pɔnda kɛseɛ ɛfiri sɛ awurade na ayɛ ɛɛ ɛɛ Mesrɛ mpaebɔ bi ama wo. Mpaebɔ a mesrɛ ama wo nyinaa ne sɛ me Nyankopɔn a ɔma sedeɛ hyɛ nnipa afono mu ma awia yi ɔma wo nsere. Me Nyankopɔn a oyi Israelfoɔ firi nkoasom mu de wɔn kɔɔ asase a ɛwoɔ ne nufosuo ɛwɔ soɔ no saa me Nyankopɔn no awia yi ɔnyi wo mfiri ahokyerɛ mu ɛmfa wo nkɔ anigyeɛ mu agya no nyɛ w'akoma so adeɛ nyinaa ma ɔno ɔnsiesie wo na ɔma adeɛ wo kra ne w'akoma ɛpɛ mawie na menim ɛso nie yɛatena ase yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛno a yɛdi nkɔmmɔ me ne me bra ne yɛtwetwe nkɔmmɔ na ɛyɛ abrabɔ mu nkɔmmɔ ne yɛdi o ɛɛ ɔbra baako pɛ no o hmm. Obi a na ɔyɛ kristoni mapa a na kristo su wɔ ne mu abrabɔ papa te ne mu ɔyɛ nyame so adeɛ na ɔnim sɛ tumi biara wɔ hɔ ka yesu kristo tumi no ka nyankopɔn tumi no baabi a ɛkɔ wie no obi a kooku nom yɛ ne dene ɔnya bi nom nsa fufuo nom yɛ ne dene ɔnya bi nom ɛkɔ wie aseɛ na ɔnom laka hmm. Obi a wɔmfa abaa da ɔbaa a wɔdii kan hyia no na saa abaa no yɛ ahyɛwɔni ɔne no atena ne nkwa nna nyinaa hwɛ me berɛ ne namu a wɔso akɔtie preaching nti wasakyera ɛna aborɔnsan sɛ he ne ha wokwae masa wobɛsa aba biam obi a wɔne ɔbaa no agyae no agya nkɔtere baabi ɔnenam mu a afei de ɔso ɔkɔ kantamanto akɔtɔ ataade ahyɛ ɔkɔduru yɛ apɛ osi fam ɔnenam kanta ɔpɛ ataade atɔ a obi aba sɛ a na odwo ɛnyɛ na wawu a na watwe mmiɛnsa ɛne akyerɛ ni yɛyɛ wɔ ayie me koraa mebɔ nsaa yɛyɛ wo posters wo posters tetare baabi a wawu ampaniampa dɔm a ɛwɔ kantamanto nyinaa atwa ne ho ahyia yɛhunu saman yɛhunu saman yɛhunu saman yɛhunu saman ei ɛde asɛm nie mekɔduru fie a me fie wura nso so ate sɛ sɛ mɛ saman ɔyɛ fie wura ase saman deɛ nyɛ ɔtenabea ne fie di kɔ samampom yi ne nneɛma nyinaa gu abɔntene Asawo ni a mese me ne no agyae no ɔno ara na mɛsan akɔ akɔfa no at that spot na na ɔno nso na ne first person a wɔfrɛ me frɛ me ɔse deɛ na asie ka ma asɛm nyinaa sa kyerɛ no biem ɔse mɛsan magye wo ɔgye me ne me tena ɛ wɔse enti woyɛ ampa sɛ ɛyɛ ampa sɛ wonyɛ sama wɔse daabi menyɛ saman ɛneɛ saa deɛ afa m kɔ abusuafoɔ yɛkɔduru m'abusuafoɔ hɔ wɔ nsawoa mu pɛ me papa wo ni bɔ m'anim a hwew wakolapse ɛde m papa kɔtoo hospital 3 days na me papa nkasae n'ani so tetee na ɛde ne baa fie wamusa me asɛm ne ho biribiara bɛsi nnɛ enti mete ase bɛte adi kan yɛ mayi agye me ho nsabɔdeɛ nyinaa awie ɛna mete ase yi berɛ yi ɔsɛ wo bie mu a na ɛbɛyere because wonwui yɛayɛ wayie agye ho nsabɔdeɛ na mebisa sɛ yie ne mfasoɔ baa so anaasɛ ka bae because nka mfasoɔ baa so deɛ anka yɛkɔgye firi abusuafoɔ ne nsam abusua saa me berɛ yi ana nɛ ɔwɔ ahoma yi so ɔne mama gyii sɛ akɔtena biem ɔmo teɛ no ɔmo ntam san atete ama afei deɛ ɔse deɛ nsuo ɛtɔw awia bow ɛneɛ ɔɔkɔ ɔte si abɔnten wakɔ akɔ pie lorry station. Lorry station hɔnom na wɔkɔhyia papa bi, waka n'asɛm nyinaa kyerɛ no. Ɔka kyerɛ papa no wie, papa nso mɛboa wo. Ɛma baabi ama wakɔtena. Papa no de no kɔɔ fie no, afei deɛ wakɔhunu sɛ papa no yɛ kɔmfoɔ from frying pan to fire. Bra, maha. Yɛgya. Na pom bɔkɔɔ. Ɔba adeɛ adom na nso ɛ. Yɛ Kristo nti me nso me ho yɛ papaapa. Sɛ nkɔmmɔ na hɔ ne aduro. Pataa ne. Afei deɛ wokɔɔ fie no, Na deɛ na wohu no wɔ fie hɔ a ɛma wohunu sɛ papa no ɔɔkɔmfoɔ? Ɛɛ, wosɛ ɔkɔmfo de wokɔ fie a wohu nyama nyama duadua nyama nyama wɔ fie hɔ. Ɛtwitwa mhm. mogya nyama gu fie hɔ. Mhm. Sɛ ne adeɛ a wobɛhu sɛ nti mehu nam sɛ ei ɛmfa na wobɛwura yi. Okay. Because me a medwane ebi foforɔ abɛhyɛ adeɛ a medwane so aba no so no ɛsɛ bi a medwane afi no. Mhm. Ɛna papa no ka kyerɛ me sɛ ɔno ɔnyɛ nipa bɔne. Okay. Ɔno ɔpɛ sɛ ɔmmoa me. Nti papa no ka kyerɛ me sɛ mɛyɛ mɛyɛ ne wei me bra ɛɛ mɛyɛ ne kyea me. Ɔpɛ sɛ woyɛ ne kyea me. Pakyɛ ne. Hmm. Ɛna meka kyerɛ sɛ me deɛ wɔn sisi mo kristo sum mu saa deɛ menyɛ bi da. Mhm. Na mɛyɛ dɛn ayɛ ana? Mhm. Ɛna sɛ bibie no wɔn kyerɛ. Bibia ni yɛkyerɛ. Yɛkyerɛ. Na kyerɛ sɛ yɛbɛtete wɔ akɔ mu. Yɛbɛtete me. Okay. Ɛna hmm, ɛba no saa na ɛsɛ aka sɛ anadwo toɔfo bɛnyane me na wadware ma haban bi. Eti meba wokɔɔ ne nkyɛn no ɔde wokɔtena ne fie no ɛdi ɛna ahe abosome ahe anaasɛ di sɛn ɛna ɔhyɛ aseɛ ne wo di nkɔmmɔ sɛ ɔpɛ sɛ woyɛ ne kyeame no. That day na. Day na ɔde wo kɔɔeɛ naa. That day na that day na sɔka nsuo dware me ɛwɔ tɔɔ fa. Hmm okay. Nti nti that day ɔka sɛ wɔ tɔɔ fa bɛ nya ne me. Nti wura dɛm mu dɛ ɔde ma me nso no ɛyɛ ɛyɛ saa ɔbɔsɔn nyama nyama na egu ɛna egu dɛ ɔde ma me. Nti mekɔ na ɔka nya akɔ sɛ ɔde ɛnyɛ me pɛ na ɔde baa ha o. Sɛ wo sɛ ɛwɔ pɛ na ha de ɔde W'ankasa no, yɛ biribi. Sɛ ɛnyɛ ɔpɛ nso, Awurade, w'ankasa yi me fi anom. Wo wo mpaebɔ a wobɔɔ no anadwo no no no. Ɛɛ, mpaebɔ bɔɔ anadwo no ne. Sɛ sɛ yɛ Awurade pɛ ɛna wabɛpie papa ne nsa mu a. Mentena hɔ nom. Wontena hɔ. Ɛɛ. Baasa nyɛ ne pɛ nso deɛ a. Ɔɔ, mentu hɔ nom. Ɛna deɛ na esi yɛ. Nti ɔhyɛ sɛ 12 na wɔn asɛm papa no wɔn sɛ ɔnna bɛ dade no ɔde twom ɛbɔ ama papa sɛ sɛ papa no nsɔre yɛ. Ɔde wo ahaban no sɛ wɔntumi nnware me. Ahaban no wɔntumi nnware me. Wɔntumi annware wo anadwo no. Wɔntumi nnware me. Ɛdeɛ na esi yɛ no nti wɔntumi annware wo. Ɛɛ sɛ mehu sɛ mpaeɛ na mebɔ ɛne nyame adeda no. Na kyerɛ sɛ ɔno koraa wansɔre. Wansɔre. Wow. Wansɔre. Nti adeɛ kyeeɛ no, ɛdeɛ na ɛsiiɛ? Hmm, ade kyeeɛ no, obisa me sɛ, ah, obi, ɔka kyerɛ me, ade kyeeɛ ɔka ah, wɔn sɛ honhom foforɔ aba fie anom. Ade no obisa me sɛ, ade me kura mewɔ honhom bi anaa? Ɛmfiri me, menni hwee. Ɔno bisa wo sɛ ada wo wɔ honhom bi anaa? Ɛhɛn, ɔsɛ ho ade ade san no. Wɔn sɛ honhom foforɔ aba fie hɔ nom. Okay. Asa saa honhom no ne ɛnyɛ ne dea. Me honhom bia me ne honhom biara me ne hwee. Na ohun sɛ yɛ honhom bɛyi ɔno no ohun sɛ yɛ honhom bɛyi. Wanhyɛ anka honhom ko ankyerɛ me. Nti nti wɔn abɛ nti ogyaa me ogyaa me na me ti fi hɔ anka hwee biom. Bɛyɛ a week. Bɛyɛ week na ɔsa kaa ɛsɛ kaa sɛ ɔsɛ bɛdware me biom. Sɛ ɔkae na me so okay maate. Waka de mɛdware. Enyimire ɔdɛ de ɔsɔre bɛyɛ 1 o'clock. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔntumi ne me ntena fie hɔ nom because ɔte ɔte fie hɔ no meda hɔ nom no enyimire no ade bibi bibi bɔbɔ ne mmaa sɛ ɔsɔre ho nyinaa beabea ma ɔde kyerɛ me. Meba meba kɔ w'akyi biem kakra. Ɛna ɔka sɛ ɔbɛ ɛkyɛ ɔsɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔbɛfrɛ no edware me. Ɛna me si ma te me edware because na me hwɛ nni biribiara mɛsa akɔ biom. Okay. Ha nti na anadwo na ɔsɔre around bɛyɛ 1 ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛbɔ 11:30 na biribi bɔ ne mma wɔ dan mu hɔ sɛ onyam na mɛnkɔ. Nti ɔsɔre no nti ɔsɔre no ne ho nyinaa beabea so akɔla ɔma bɔ ne mma no ho nyinaa paapae ne ti nyinaa paapae. Sɛ me ne m'atiefoɔ te w'ase yie a. Ɛberɛ a ɔyɛɛ sɛ ɔbɛba abɛfa wo anadwo asa akɔdware wo no. Akɔdware me no. Saa da no anadwo no, ɔno no da a yɛbɔɔ bɛyɛ sɛ 11 pm no, na tumi bi aba abɛbɔ ne mmaa ma ne ho nyinaa abeabea. Abeabea. Ɛma ɔde bɛkyerɛɛ wo. Akyerɛ no nti, ɔno ɔka kyerɛ me sɛ, so na ɔno ka sɛ ɔno ɔno me nsa nti ne yere ne yere ɔware mmiɛnsa. Mhm. Ne yere ɔka odi kan ɔsɛ ah bɛɛ bɛɛ fie ɔno yɛ obi a ɔmpɛ ne ho asɛm ebu nti ɔpɛ ɔma ma papa no mpamo me. Papa no pamo me kɔ ɔma me bi ma da wɔ fie hɔ. Okay. Na ah, asɔfo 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 taa ba ne nkyɛn bɛgye nyama kɔyɛ ɔmo asɔre. Na asɔfoɔ bi mo ba kɔnfoɔ ne hɔ bɛgye nneɛma kɔyɛ wɔn asɔre. Ɛɛ wɔn bɛgye nneɛma wɔ ne sɛ kɔyɛ kɔyɛ wɔn asɔre. Ti wɔn ano wɔn na sɔfo baako bi baeɛ. Sɔfo no nso ɔyɛ obi a wagye din kakra ɔtumi bɔ ne din aka nkurɔfo bebree nim no. Ti ɔbɛgye ade ɛna mhm. ɔne maame ɔbisa maame ne sɛ meyɛ hwan ɛna maame ne yi di nkɔmɔ kan so ɔno koraa pɛ akɔraa a ɔbɛhyɛ n'ase watete mu asɔfo mu. Mɛsɛ na m'ani gye nyame adwuma ho paa. Na w'ani gye nyame adwuma ho na obi a ɔba kɔnfoɔ hɔ abɛgye biribi akɔyɛ nneɛma nneɛma ansa na wayɛ asɔre ɔno na w'ani gye sɛ ɔne ne bɛyɛ nyame adwuma. Ɔgya me deɛ sɛ ofɛ no me deɛ bɛka sɛ mekura nkwadaa adwene me deɛ na menim ɛna me nso mepere me nyinaa sɛ mepere bi atena ɛno ne me mpere me kɛse. Ɛno na na ɛyɛ wo botaeɛ. Mepere bi mepere bi atena. Okay. Nti papa no ɔka kyerɛ papa no papa no nso that day na papa no saa ɔde mɛkɔ that day no. Mhm. Na papa no kɔ n'asɔre. Papa no kɔ no ɔde mekɔ no ɔkura asɔfo bɛyɛ asɔfo nkasa bɛyɛ fɔ. Na asɔre no wɔ he? Ɛwɔ wei ɛɛ ɛkɔ Coca Cola hɔ side. Okay. Ɔsɛ n'asɔre no ɛwɔ baabi a wɔyɛ wɔyɛ silver ne dadesɛn ne saa nneɛma no wɔ saa area mu hɔ. Ɛ wo deɛ nhyɛ da nkyerɛ mu saa ɛhɔ na na asɔre no wɔ. Pataane. Asɔre kɛseɛ. Asɔre kɛseɛ. Sɔfoɔ kɛseɛ. Sɔfo kɛseɛ. Saa. Ɛɛ. Wow. Enti wokɔ ɛna wɔ asɔfoɔ nketewa sɛe. Mekɔ wɔ asɔfo nketewa bɛyɛ four anaa five. Ɛna wo kɔ kaa ho. Mekɔ kaa ho. Bɛn me nso meyɛ obi a meme da nea meyi akyerɛ no biara na ɛbɛ mu. Mhm. Mekɔ papa no kɔmaa me ɔfɛn no wei boys quarters sɛ menda mu. Okay. Meda hɔ na ade no baa sɛ papa no papa no obi abɔ papa no tuo. Obi abɔ papa no tuo. Sɔfo no. Sɔfo no. Obi abɔ ne tuo. Obi abɔ ne tuo. Okay. Ɛna mekɔ ka nti ade kye ahomakye bɛyɛ four na mekɔ nhyɛ da a pastor da sɛ wɔn abɔ otuo ɔno asɛm ɔka kyerɛ me sɛ ɔno obi anu obetumi ayɛ no biribiara. Because wabene ne ho. Aha ɔsɛ obi anu obetumi ayɛ no biribiara. Na ade baako ɛsɛ yɛn nwanwa ne sɛ ɛɛ that day na otu kaa sɛ wɔn kɔ wɔn kɔ asɔ wɔn kɔ program wɔ yɛ bi. N'adafo bi ayɛ invite no church pro n'adafo sɔfo bi ayɛ invite no wɔn yɛ program ma no. Mhm. Ɔkɔ no ɔmo tutu nyame nko a nka owu. Ahụ bɛ kɔ saake na ɔkwan so. Otutu bɔ n'abeti. So ne ka n'abeti. Ɛna baako kaa ne srɛ. Wow. Ɛda no a wo kaa asɛm no kyerɛ no naa. Me kaa sɛ ade naa na ade no si yɛ. Ɛde na ade no si yɛ. Nti ɔbaeɛ no ɔmo si ɛbaeɛ ɔmo ne no kɔɔ so na ɔmo frɛ ka yɛn sɛ siesie no nti na ɛkɔɔ so sɛ na ɛkɔhwɛ nti ɔmo ne yi ne baeɛ no. Ɛna ɔka kyerɛ n'asɔfo nketewa no sɛ, Ɔpɛ sɛ onni hɔ a, meyɛ mehwɛ mehwɛ n'akyi ma no. Mm. Because ohu sɛ Nyame nsa wɔ me so paa. Nti no ɔbɛtete me. But ade baako a papa no yɛe a me megyee papa no diiɛ no, ɔfrɛɛ me that day na ɔka wei no, ɔsan frɛɛ me san ka kyerɛɛ me sɛ ɔno n'adwuma na ɔyɛ no, ɛyɛ business na ɔyɛ. Ɛyɛ deɛn? Ee, ɔde asɔre ne ɔde ayɛ ɛyɛ business. Ɛyɛ business na ɔyɛ. Pakyaane. Enti mu bɛyɛ business. Ɔsɛ yɛ business but me no ohun sɛ me na yɛ nyame adom ankasa me nhwɛ ma nkɔ firi mu. Asɛm a ɔka kyerɛ wo no no. Saa na ɔka kyerɛ me. Ɔsɛ ɔno nyame ɔsɛ ɔno ɔka sɛ nyame afɛ no ɔbɔ nyame bi amfrɛ no yɛ. But ne di na yɛ business. Hmm. Enti wo mmom deɛ ɔka kyerɛ wo sɛ hwɛ yie na woankɔfra wo deɛ. Mehwɛ yie ma menkɔfra ma mentwa ntoro so dɛm nyame mbɛne ma menka. Nti bia ɔtumi foɔ saa nyama no ho. Wow. Nti mekae ɔyɛ me baeɛ no na ɔntaa yɛ program me baeɛ no ɔhyehyɛ program ɔde me yɛ poster koraa saa poster no pɛ wopa mɛtumi afa ɔde poster no de ama wo ɔde me yɛ ɔde me yɛ program poster me da de ne yɛ am sɛ tɛti ɛɛ wei easter me sɛ easter sɛ tɛti fɛ mu baako ɔde me yɛ program program ka me na ɔwɔ soro me wɔ fam na meda n'ase ɛna me me na me yɛ ne guest me na me yɛ ne guest wo guest wo yɛ guest speaker mpataa me okay. Because me kɔɔ no na asɔfo no asɔfo asɔfo no mu nim no. Na na wo wo nim pirikyi. Me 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 di no na me me di no nankasa na me di no nye pirikyi bɛsi me nim Bible mu paa bɛsi me di no nye pirikyi me di no ɛyɛ diisɛm me ne ka asɛm yɛ esi. Okay. Nti no ɛɛ ɔde ne yɛ program nti after program no mu no ɛne yɛ program nankasa ma me bi baeɛ na maame ne mama asɔre wɔ hɔ da. Me nso mennim no da nti yɛbɔ mpaeɛ no ɛna meka kyerɛ maame no sɛ ah maame nyame na meka sɛ wokɔ kɔgye loan na loan akɔgye wodi wobɛdi nkurɔfoɔ anim akɔgye loan akɔgye loan ɔmo mo agye woatom meka sɛ maame ka sɛ sɔfo asɛm aka no ɛyɛ no ampa ɔna meka sɛ kora no loan no ho adwuma kwan anamɔ na otu a ɔde aba asɔre anwummerɛ yi ara no hmm. nti ɔno nti ɔno papa ne papa sɔfo panyin n'ani bɛgyeeɛ Sɛ Nyame tumi da biribi adi saa kyerɛ me ka kyerɛ maame no se me ne kasa mehu se ne ba barima de moto ahwe ase na ne ba da hɔ sɛ aane ne ba da hɔ sisi ɔne me kasa no maame no sɛ hyɛ no nkɔ maame no nso wɔ fɛ no wei ɛɛ ahyia manzenu ɔna maame no te mhm. ne maame no ba asɔre wɔ because fi yɛ ho ahyia ma hɔ ba ahyia ma no kɔ anhyɛ den no mu saa ɛna maame no ba na mehyɛ ne saa nkɔm no nti mehyɛ yɛyɛ program nyinaa wieɛ no ɛna maame no papa nti yɛ program papa no ɔyɛ ɔyɛ wei bi wɔ hɔ ɔyɛ ɔyɛ nti ɔno mehu sɛ papa no ɔyɛ no azan ka ho ɛɛ saa de mbɛkyerɛ nka mewɔ studio nka meyɛ me practice na ɔhwɛ adeɛ nka ɔkɔ ɛbɛyɛ wɔn wɔn studio nka ma akyerɛ deɛ a ɔyɛ no efiri bi sɛ magic stone so wate saa de no da magic deɛ stone magic stone ɔno wode tu wotu nsu wode tu nsu ma ɛbɛ ɛdɛl sɛ egya. Hmm. Nti papa no, woba ne nkyɛn sɛ woba ne nkyɛn sɛ wobɛ consultation a, na bɛka wo nyina ɔbɛka sɛ kyerɛ wodi mu paper white so fa bra. Mhm. Na wɔn aka wɔn abɔ mpa egu pa no so. Wosi wɔ mpa egu so wɔn abobɔ wode ade ama na ɔde wɔayɛ ade sɛ na ɔde ahyɛ mu. Nti wo adwene mma de bi ahyɛ mu. Na ɔsa wɔn ma ne mma no akɔ ne boys no akɔsa nsuo aba na wɔn ma wɔade paper no ato nsu no mu. Nsu no sɛ ɔno ɔkasa na paper no agye de gya. Na ɔka sɛ aha na meka sɛ sɛ na ɛyɛ wo. Saa deɛ no sɛ bɛyɛ 20 million sɛ bɛyɛ 10 million fa yɛ ade mma wo. Azaa sɛi na na ɔyɛ. Yeah, nti ɔyɛ saa na ahosuo no because wotumi de pepa to nsu ma pepa no adɛre gya de oyam bɛhyew. Ɔka a wobɛtua. Hmm. Fa no ka nko ara da wobɛtua. Sɛ saa wayɛ so ntumi de yɛ oil. Sɛ ɔde oil no gu nsu wobɔ mpa de oil no gu nsu mu a egya tumi pie fi mu. Bɛ ɛyɛ azaa. Wodii hɔnom mfie dodoɔ sɛe? Oh, metena hɔ kyɛ, metena bɛyɛ 6 months. 6 months. Metena bɛyɛ 6 months. Na azaa naa na monam mu? Azaa naa na, me de na azaa no, me ɔdi kan ka kyerɛ sɛ meyɛ bi nti na ɔyɛ a, memfa me ho nhyehyɛ mu bi. Na sɛ womfa ho nhyɛ mu a, wodi mu? Okay, mɛka sɛ mehyɛ na nan ase medi mu bi, sɛ mɛka ne saa. Hyɛ na asese medi mu bi. Nti ɛɛ ɔyɛ baako bi ma me kɔ mpo na mɛmɛ koraa meyɛ akɔlɛkɔ ne sɛ ɛyɛ me nwanwa. Mefrɛ sɛ dɛ ɔyɛ na menim deɛ ɔyɛ no. Ɔkɔtɔ nkosua a ɔtɔ nkosua nkosua fresh one a. Mhm. Na watɔ saa safety pin na mmaa no de pam adeɛ no. Wɔn de so na ɔde awowɔ nkosua no ɔde wɔ mu ma ɛkɔ ɛɛ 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 pin no totɔ nkosua no mu. Owia na ɔde sifaguru esili ano ketewa bi nti wohu sɛ wɔasili ano. Mhm. Na waka kyerɛ sɛ tɔ obu a na waka sɛ tɔ nkosua fa bɛmfa yɛ ade mma wo. Ti de nkosua no na ne mma no asesa no boys no asesa no nti wonhu. Na ɔde nkosua no asa ama so nkosua obi abɔ odua na so obi aka obi ato eduro nti ɔde bɛ nti ɔde yi na ɔde bɔ hɔ a wohu kwan no pɛ sɛ yɛ mu asase hyehyɛ wo. Wow. Na waka kyerɛ sɛ ɛna tua sika wei wotua sika wei a mede bɛboa na ho aso nso ɔka a wobɛtua because ne yɛ mesi sɛ wobɛwu wobɛtua. Gyina hɔ ma me. Sesei sɔfo a wokɔdi n'akyi na saa nneɛma ɛna wahyɛ ase a wokyerɛkyerɛ mu. Wei yɛ deɛ akɔ so wɔ asɔre na da so wɔ hɔ. Asɔre da so wɔ hɔ. Ɛ meda ase. Gyina hɔ ma me. Ma me ne ɛyɛ sɔfo panyin bi ni nkɔmmɔ tɛw ɛwɔ fie ha. Me ne ne di nkɔmmɔ bɛyɛ sɛ 10 minutes. Mewie a mɛsa aba na yɛatoa nkɔmmɔ no so de afiri hɔ. Meda ase. Abusua me ne Prophet Samuel Addison. You are usable. That's right. M'ani gye asɛm ne ho. Apostle m'ani gye asɛm ne ho. When you are available, yes, you are usable. Yes. Papa, ma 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 mehwɛ wobɛtumi de w'ani afa mu paa kae sɛ wo starting ministry saa deɛ wei deɛ nyɛ nyame tumi anka me koraa me no. Okay, me I believe me call program mɛka two. Okay. Because program bi wɔ. US Virginia. Okay. Ɛna me preach wie a me kɔ me hotel ɛna Nigerian woman bi di m'akyi bɛyɛ me me car no kaa sɛ o ɔpɛ sɛ ɔfa yɛ funu. Okay. Ɛna me sɛ ade nti ɛna sɛ ɔni awodeɛ ɔni womb na oyi ne womb na ɔkɔyɛ fibroid operation na oyi ne womb. Okay. Nti no but me preach no she believes so much in the oil upon my life. Nti no can I give her my handkerchief? Nti me hanky no mede maa no. Nti ne maa no meba Ghana ɛna mefi Ghana kɔ UK. So 6 months time mewɔ UK na menya a call from US sɛ ɔbaa no afa yefunu. Na time no du sɛ ɔkɔ ɔkɔwɔ no ɔmo yɛ ne C section ɔmo twaa no. Yɛtwa ne yefunu mu sɛ akwaraa hyɛ yefunu mu a womb nni hɔ but akwaraa hyɛ yefunu mu. Hey! Apostle, wote yɛ? Yeah. Aha, apostle, wote yɛ? Yeah. Nti no up to now ɛyɛ strange ɛna. Dabi o papa meba. Ɛyɛ a sometimes ɔn deɛ yɛtaa te ne sɛ na oni awodeɛ. Ebia Nyame ama no awodeɛ. Ba wei deɛ ɛba da yɛfunu nim. That's right. But ɔnna womb mu. Dabi. It's not possible scientifically. Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi. Ɔn sɛ faith and science, they are enemies. Gyidie ne science no they are enemies. When you are working with faith, science doesn't matter. Dabi dabi dabi. Na hwɛ na why must Mary conceived without a man? Jesus Christ, law of flotation, ade emu edu bi ntumi nante wɔ nsuo so, but Jesus Christ nante wɔ nsuo so. So the science and faith doesn't work. Ba papa ɛyɛ so strange. Nti doctors a The doctor ɛka te no dwane fi room hɔ no, odwane. Ɔmo hu ni sɛ yɛ something Odwane. Strange. Odwane. God is a creative God. So, Nti wɔn frɛ wo bɔ wɔ amaneɛ no wo deɛ. Oh, say, me, name me who deɛ, but now I believe that God can do it because the woman came to me by faith. Now with faith, and faith is a spiritual currency to buy from heaven. Papa sɛ nka faith a ka deɛ ne yɛhwehwɛ ne sɛ a wode aba ɛna ɛba abɛda mu. Ɛna meka bi nkyerɛ wo, me preach wɔ church bi wɔ Accra na me preach wie na mewɔ ɛhɔ na mewɔ office ɛna mehoro me nsa so the woman a ɔde nsu ne baeɛ no ɛna meka kyerɛ no sɛ mehu sɛ akwalaa awura ne yɛfu na me kurom a maba no obi a ɔtim bi a ohia awoɔ ɔmbra program wei. Ɔmbra. Na Friday morning mɛyɛ prophetic check up. Friday Morning, anɔpa. Yeah. Ɛno de Prophetic prophetic check up. Check up. Check up. Okay. Ɛbɛka ho asɛm. Doctor panyini ɛbɛtena ase. Mɛka Okay. ho asɛm na meka no na ne kunu wura office ɔno sɔfo ahɛ mente sɛ wɔka kyerɛ me wife sɛ ɔbɛbɛfa yi phone 12 years ni yɛnya awoɔ. It was Friday all night nti meka sɛ wie na mekɔɔ fie ɔm so kɔɔ fie maame no wɔ kitchen Saturday na ɔho tee sɛ biribi nam ne yɛfu mu. Ɔka ne kunu sɛ, "Ah, ɔte nka sɛ biribi nam ne yɛfu mu ade no ɛyɛ strange." So the husband rush her ɛne no kɔ hospital. Ɔmo do wɔ nea sɛ ɔnyim 8 months. Ah. Yeah. Dabi papa papa tie tie papa papa nyabotrɛ ma mi o. Ɛyɛ asabi na ne meka sɛ mie nipa o. Ɛyɛ asɛm na awoka no ɛ ɛ ehu o. Ɔne ne kunu aware for 12 years. 12 years. Awo ɔma. Awɔ mba. Ɔmo nte akora nka da. Ɔnyim for 8 months onim sɛ akwadaa hyɛ hɔ, but when she collided with the prophetic grace, there was an activation of the power of God. Papa dabi ne wakɔ hospital mi aka akyerɛ ne sɛ Dabi, dabi. ɔnyim na ɔnte akora ne nka anaasɛ Dabi, sɛ I told me nem kasa Friday ɛna papa no ka kyerɛ me sɛ 12 years na ne wife no ɔmissing period da. Ana adeɛ kye me na Saturday. mehu sɛ akwadaa sɛ awura yɛ funu that time no, yeah. Adeɛ kye Saturday. Ɔsi biribi nenam ne yam na yɛ strange. Ɔne ne kunu kɔ hospital ɔmo kɔ yɛ so ɔnyim 8 months. 8 months. Wawo afa no afa no ba. Ɔde ne kwa no kwa deɛ ɛde me kwa to akwadaa no. Abusua ne din ɛne Prophet Samuel Addison. Sometimes wɔn sɛ maka kyerɛ sɛ menyɛ obi a yɛ use me tie meka asɛm sɛ meka sɛ menyɛ obi a yɛ use me a deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ menyɛ obi a yɛbɛtumi de ma tɔn adeɛ a menim ho asɛm. Nti adeɛ bi a me metɔn biara no menim ho asɛm. Ɛna menim deɛ meka, ɛna meka kyerɛ wo. Papa no ba kurom ha sɛ ɔwɔ ha ɛnɛ, ɔkyena de kɔsi Fiada. Papa, sɛ yɛ 3 days ne nyinaa yɛ anwummerɛ? Anwummerɛ. Friday pɛ na mɛyɛ anɔpa. Ɛno no mɛyɛ check up, ɛno no mɛyɛ sɛ counseling, but wei counseling ɛyɛ higher form of counseling. Ɛno mɛ check up, it's like yɛfrɛ no prophetic inquiry, sɛ wobɛ wobɛbisa the next, wopɛ sɛ ɔte Nyame voice, wopɛ wondi. Nti a meyɛ saa because wɔn sɛ program no evenings no, mentumi nhyɛ nkɔfoɔ about 30 40 nkɔm because mɛbrɛ. At least mɛhyɛ 7 ana 10 ana 11, but check up no, mɛtumi ahyɛ nkɔfoɔ over 100 nkɔm. What I say, nti meyɛ check up so I can have time for one on one. Nti meyɛ wɔ Accra, meyɛ wɔ baabiaa. Mefi ha yɛkɔ London next month. Papa, wokyiri dodo. Ɛyɛ wonya time a ho? Mebɔ me ho mmɔden. Wow. Mebɔ me ho mmɔden paa. Nti Nyame yɛ adom a, Friday ne deɛ, prophetic check up. Nti obi a wotie me biaa, onim obi a wɔ kurom hɔ a ɔpɛ awoɔ, there's a problem with, I don't care, and sometimes when you're mbaa no pɛ, mbɛrima no nso ɛwɔ low sperm count, they should come. Oba will address the issues and God will speak. I believe strongly. Anywhere a prophet will appear, there is a need to be met. Na nkɔfoɔ bi ɔmo su, Nyame tie ɔmo su ɛna wasom odiifoɔ. Nti meba kurom a, because somebody must receive God's word. Ɛwɔ sɛ obi captivity must end, because scarcity, captivity and adversity bows when it collide with the mantle of the prophetic. Okay, papa, ɔsɛ ɛnɛ ka mo kae a, Apostle adɛ na motɔɔ 10 minutes pɛ ma papa. Ɛyɛ asɛm. Adɛ a ne ɛboɔ no so a aha yɛ boɔ nyɛ den. Ɛka mo kae a, nka mede so ne nyinaa ma papa na yɛ yɛ ɔsɛ ma ɔnsɛ deɛ mɛsi ayɛ stiff ama asɛm. Yes. Asabi, that is why I believe sɛ obi a wotie bia na nwummerɛ wɔ sɛ ɔba. Oh yes. Yeah, Oh, ɛnɛ yes. ɛne ɛnɛ wɔkyena ɛna efiada. Dabi, ameka sɛ yɛwɔ ngosɛ bi wɔ hɔ a, when it comes into town, you don't have to miss it. Ɔsɛ na Yesu Kristo twa mu ana bubuani na na ɔda suo no ho no, ɔse ɛdeɛ na menyɛ ma wo? Ɔse mepɛ sɛ Mehu ade. matumi nante. Metumi nante, yeah. Yes, na ɔno koraa na ɔtoatoa, ɔse wɔwura, abɔfoɔ mbɛhunu. Ɔse daabi, ɛnyɛ no ne hia me. Ɛdeɛ na apɛ sɛ menyɛ ma ɔn sɛ yɛwɔ tumi bi wɔ hɔnom a na ɛtwa mu a, ɔno no ɔmmisa about your background, sɛ bɔne bɛɛ na akɔyɛ ne Dabi, kɔfa dabi, baeɛ, dabi, dabi, dabi. ɛdeɛ na ɛsiiɛ na wei baeɛ. Dabi. Ɔnhwehwɛ no. Deɛ ɔno ɔhwehwɛ nyinaa ne sɛ, let me heal you and go. Ma me ɛmmoa wo na menye wo mfiri deɛ wonam mu no na menkɔ. Ebi na esi maa ɔbaa no a na mogya etu no mfinhyia 12 no, Yesu ambisa no deɛ ɛkɔfa saa mogyatuo ne ɛna baeɛ. Ɔno nso wantene ano fie. Yes. Wantene fie. Otu anamɔ, wantene fie. Ɔbaa no a mogya tu no, wantene fie. Otu anamɔ, ɔpere sɛ ɔbɛ ɔbɛhu. That's right. Nti wei sɛ wotie me a, mentene fie tu anamɔ. You have to come. Yɛ sɛ ɔba na 3 days we the water is being stirred. It's a stir of the waters na yɛbɛsi wɔ kurom ha no, ano bɛyɛ hye. Papa, ɛno nyɛ ɔna abɛka sɛ yɛntɛ nyamo nti no. Papa, yɛntɛ nyamo nti yɛnya mo se a yɛato adi o. 3 days wei nyinaa mewɔ hɔ hɔ. Apostle, yɛhwɛ ɛhemfa na bases no bɛsisi no? Nyame yɛ adom a, for town deɛ, baabi a wɔ biara bɛde sɛ Abesim anaa Kotokrom, moboa mo ho ano na moyɛ bɛyɛ 10 to 15 going a, yɛde number bi bɛto dwa. Mofra, yɛde bus no ba bɛfa, but the bus ɛbɛsi wɔ University of Energy hostel no, ɔmo GETFund hostel no ɛne mu a. Ɛti no, mo a mowɔ Fiapre, Koto, Dumasua ɛne saa enclave no, mobɛtumi ɔfa ka, wobɛtumi asi wɔ University of Energy GETFund hostel no mu a, na bus no waforo na ɔde aba. Yɛpɔn so a, saa yɛde mo bɛkɔ. But other areas no deɛ, yɛbɛhwɛ sɛ Na sɛ wekura mu nwa o. Emu nwa saa. Wonya bɛsi Sunyani a, Isbet. Isbet. Yɛ ɛni. nti you can even walk. That is it, that is it. Nti no, dwumadie no hyɛ ase 6:00. Anwummerɛ no nsia. Anwummerɛ no woamma 6. ntɛm onya baabi ntena Saa na o. teɛ. Wo sɛ papa yɛ odiifoɔ na papa, sɛdeɛ woka no, yɛka one of the finest prophets in Ghana, ɔna tia no. Oh yes. Ɛti no, yɛpɛ sɛ anwummerɛ no yɛma no papa maximum time na papa tumi because waba for yɛn. Yes. Nti ɔwɔ sɛ ɔtumi nya time. Papa yɛ obi a eh, ɔmfa ne time ni agorɔ. Mm. Uh, he's very very ɔpɔn uh, so papa ka sɛ ɔbɛpɔn nine a nine pɛpɛpɛ ɔbɛpɔn. Me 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 nka sɛ me ni hu a ne ti na me kyɛ me nyɛ. Eti no sɛ wa ma ntɛm na sɛ yɛde microphone ma papa eita papa da yɛ papa mi mi ba ntɛm abɛtena ne mu. Mi ba kyɛ bra na mi bɛtena ne mu. Nkɔm hyɛ kɔm nsɛm ti bra. Ok awo hia awo hia awo hia mi ankasa papa mpɛ sɛ metena Canada nti awo hia awo hia mi gya adwuma no hɔ nom akɔ na. Afei nso deɛ yɛn di which month seventh month. Eh, the seventh month. Four over 60 if if afa me nsam akɔ aburukyire. Oh, okay. Eh, mede m passport no bɛba menim obi a hɔ baa mɛkɔ don't worry mm. uh, don't worry yeah, you, um, things will happen okay uh, don't worry just come mm. tumi ɛ de o ɔn sɛ deɛ papa sika no no ɔsi don't worry things will happen eti apostle yɛmfa number bi nto dwa Obi pɛ sɛ ɔba, ebia na ɔwɔ asɛm bi a ɔpɛ sɛ obisa. Obi wɔ hɔnom a, na na maame nhwɛ, ɛ ɛ moayɛ preparation bi sɛ obi firi akyire na ebi a ɔyare but ɔpɛ sɛ ɔbɛda for the program ne adeɛ a, do you have Ɔfra such a? ɔfra yɛbɛ yɛbɛyɛ arrangement Oh, for him. okay. Ɔfra yɛbɛyɛ Oh, okay. arrangement for him. Nti no Okay. mo a motie bia if ɔpɛ sɛ ɔba program no a um, number a wobɛtumi afrɛ yɛbɛma wo direction whatever enquiry a wopɛ sɛ ɔyɛ biara no yɛbɛkyerɛ wo 0240 0240 63 63 80 80 84 84 0240 0240 63 63 80 80 84 84. Eh, wofra eh, Okay. biribiara yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛn deɛ wɔfrɛ yɛ dɛm. Eh, wofrɛ yɛ dɛm wofrɛ Okay. sisi akora dɛm Okay, that's right. Enti abɔso nyame adom a yɛbɛhyia o. Eh, yɛbɛhyia. Eh, Yɛbɛhyia. Ɛwɔ sɛ yɛhyia. Papa, Ɛwɔ sɛ do you yɛhyia. have any last word a wopɛ sɛ wode ma Eh, ɛyɛ deɛ so? mɛka kyerɛ me sɛ ɛsoro ayɛ ready. Okay. Me so mayɛ ready. Meretwɛn wɔn anadwo yi. Okay. Na Nyame tumi nkasa. Okay. Ɔbɛkasa paa. Okay. Abusua ne din ne Prophet Samuel Addison. Uh, Samuel Addison Gospel uh, Ministry. Papa, God bless you too. Ɛna ɔte ne nka no, me enti hyɛ ne nso, kae na. Ɔde ne sɔfo panyin nɔma na ɛmaa girl no. Nti girl no kɔduiɛ no, ankyɛ na girl no frɛ sɔfo panyin so ampa de ɔkɔ asɔre bi na sɔfo na sɔfo no de me nɔma maa me sɛ ɔmfrɛ no. Na ɔkɔɛ no wakɔnya wakɔ hyia ne bɛma bɛma sɛ ɔbɛyɛ ne ho ade. Wow. Bɛma anigye anigye bebree mu girl no ani bɛgyeeɛ. Mhm. Nti girl no bisaa sɔfo no sɛ dɛn na asɔre yɛn hia sɛ ɔntɔ mfa mmoa yɛn. Mhm. Nti hɔ na nti ebedu mmiri na girl no mfrɛ me bio na girl no ɔta wɔ otumi WhatsApp otumi frɛ me ebedu na girl no mfrɛ me. Ne no ne sɔfo panyin asɛm me akyerɛ girl no. Sɛ wayɛ dɛ yi. Sɛ me no ɛɛ me no nkɔmhyɛ ɔna ɔfrɛ me ka kyerɛ me. Hey! Na me nim ooo. Kyɛ sɛ. Na me nim. Kyɛ sɛ ebi mu na mo kyɛ sɛ menka ah, sɛ. Na me nim. Osɔfo panyin mo nkurɔfoɔ no na agu nyame adwuma anim aseɛ no. Aha. Nkɔm sɛ yɛfrɛ obi ka kyerɛ no. Ɔsɔ na ɔfrɛ me ka kyerɛ me nti bi na ɔna me ka wato no agu bi na ɔna ne nka. Ɛna sɔfo panyin ka kyerɛ gɛn no sɛ ɔpɛ ɔno ohia kaa. Nti ɔkae no, girl no se deɛ ɔse yɛ yɔ. Ɛmu sɛ one month pɛpɛɛpɛ na girl no ship car de baeɛ. Time a ɔship baeɛ na yɛfrɛ no saa eh, Toyota Yaris te dɛ nnɛ no bi. Toyota Yaris. Aha na girl no ship de baeɛ. Ɔship na ɔship na papa no papa no akɔyii car no. Nti papa no kɔyii car no, wɔ hɔ a ne na girl no frɛ me sɛ me sɔfo panyin afrɛ no sɛ ɔpɛ no. Obi a meba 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 obi a mama ne nkɔm hyɛ aka kyerɛ ne sɛ obi ɔnkɔ aburokyire na ɛhɔ na ne kunu wɔ a wakɔ aburokyire ampa wakɔ hyia bɛrima a bɛrima nso ɔbɛyɛ ne ho adeɛ no osɔfo panyin se ɔsa apɛ no. Ɔsa pɛ gɛɛ no nti mi gɛɛ no kan no mi da so deɛ ɔgya gɛɛ no sɛ ɔboa mi sɔfo no deɛ mi nim sɛ ɔyɛ nneɛma bi paa bɛ saa nneɛma no deɛ mi nim ehu no saa nti mi ngye ndi sɛ bɛma Ɔhɔ no mede gɛn bɛyɛɛ ntawantawa kakra mese meka yɛn se sɛ obetwa ansa sɛ obi sɛ twa ntorɔ a asɛm a obetumi ayi wo ho afi mu. Mhm. Ɛna gɛn ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ ɔpɛ sɛ ɔmprove me sɛ deɛ ɔka no yɛ nokware. Mhm. Nti chat a ne papa no chat yɛ voice mail a wɔyɛ nyinaa ɔsɛne nyinaa de maa me. Metie na mesɛ nka nokware. Me ho asɛm ase me ho dwiriw me. Aha. Me ho dwiriw me. Nti hɔ na me nti hɔ no ɛyɛ me ya nti na ɛyɛ every Wednesday biara n'asɔfo no na yɛhyia yɛ meeting. Mhm. Nti da de yɛhyia yɛ nti da de hɔ na meka kyerɛ mpempem sɛ sɔfo wonyɛ sɔfo papa Nyame mfrɛ wo yɛ. Na sɛ na wo wonim dada na wonim dada sɛ Nyame mfrɛ no. Ɔhɔ na mesa sɛ meka kyerɛ sɛ Nyame mfrɛ wo yɛ. Na adwuma no a ɔyɛ no fine, wosɛ ɔde yɛ business. Adɛn nti yɛn yɛyi yɛn kɔn sɛ bɛyɛ nyame adwuma, wopɛ sɛ ɔsɛe nyame adwuma saa. Sɛ ɔmeka ɛna ɔka kyerɛ me sɛ saa madidi n'asɛm deɛ a, wabɔ m'asan. Wabɔ m'asan. Nti ɔrɛnte da ɔrɛnte da ne ngo prampram maa me. Sɛ ɔka kyerɛ me sɛ wabɔ m'asan deɛ menkɔ paake me nneɛma mfi hɔ. Na kyerɛ sɛ watu asan. Watumi asan. Ɔno no a korɔmfoɔ no a wɔrewi adeɛ no ɔbɔ ɔde nyame din ɛbɔ korɔ no no ɔno nso watu wo asan. Ɔsɛ watumi asan. Toa so ɛ. Nti otu mi san no. Ɔka mi dan na warɛnta mi no ngo plan kɔ yi mi ne mi ne mfidi na ɔsɔfo foforɔ bɛkɔ hɔ nom. Nti dade mi sate pɛlɛ mi paake nti mi paake mi nneɛma efi hɔ nom. Nti mi paake mi nneɛma no mi kɔ hyia man bi. Ɔno asɔre wɔ wei dagba wei. Me fi hɔ no maa no na na ɔne me ɛɛ ɔne me papa no yɛ free kakra nti issue no ti ɔteɛ na ɔfrɛ me ɛna me ka sɛ ɔno nso oh sɛ papa no yɛ saa wanyɛ ade ɔno nso ɔno ɔno pɔka yɛ sɛ nyame adwuma yɛ nyinaa ɔntumi nyaa me ma menyɛ nyame adwuma nkɔyɛ adwuma hɔ menkɔyɛ ade foforɔ ɛba no sɛ nyame kɔ bisa nso pɛ sɛ memmra na memmɛboa no yɛ nyame adwuma no ɔkaeɛ no me me metie na so pɛ mu because na me one na mekɔ ndɔ nyame adwuma no na mesa dwene bi a mɛda nso ho mhm. ɛna ɔka na papa no bɛhyia me ɔna ɔde me kɔ wei agba wei na ɔno nso yɛkɔ sɛte asɔre no wɔ ɔno mpo no n'asɔre no nhyɛ dɛ mbie saa yɛ mm. na nhyɛ dɛ mbie sɛ ti yɛ ɔno nso yɛ sate yɛ no maa ne yɛ sɔfo no yɛ ade ma mehu sɛ ɔno nso no ɔde biribi na ɛyɛ asɔre mm. because me meyɛ obi a me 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 sɛ sɛ nyame adwuma na mempɛ nna because me me se by to mɛsɔre mɛtumi abɔ mpaeɛ ama ade akye. Nti da de mebɔ mebɔ mpae bi metumi de kɔ asɔre hɔ. Nti mesɔre anadwo no na ɔde ɛɛ nwera kɔkɔɔ atwa n'ase. Ɔno kura kora. Hmm. Deɛ wokɔɔ ne nkyɛn deɛ ɔgye wo sɛ ɔne wobɛtena no nso deɛ ɔno nso yɛ no no. Ɔno nso deɛ ɔyɛ no ne. Yɛ Awurade Nyame nipa baako pɛ. Eti wobisa ho sɛ deɛ kora na Nyame pɛ sɛ ohu ɛwɔ asase yi so. Ɛgya na mehu sɛ me wɔ Ɛsɛ ma saa nneɛma nyinaa sisi yiye. Na mennim. Bɛka bɛyɛ 3 months ni. Na Ɛna mennim mea mehyɛ da oo, na tena ase. mennim. Ɛna mebisa na meka mea mehyɛ kaa se nea mepɛ sɛ ɔde me yɛ adwuma bɛyɛ adwuma ɔpɛ sɛ ɔma mensua ade bi mfi na me asɔfo bi mu. Na meyɛ n'adwuma memfa fi mfa adwuma na meyɛ no. Because ma maame ne papa ne sase yɛ saa nneɛma no nyame sɛ kɔ mehu nyɛ mu hyɛ me. Yɛ mu hyɛ me because obi a ɔde nwura ɛna wɔkuta calabash deɛ ɔde bɛyɛ dɛn mhm. nti ɔyɛ mu oyi aborɔnoma ɛyɛ white oyi aborɔnoma white ate aboa ne ti etu amena de ade n'ahyɛ no akata so that is ade kye sɛ ɔyɛ program ɔyɛ program de ade kye a mm. ɔyɛ program ade kye a basɛ na ɔyɛ na ɔyɛ sa mɛ na na ɛyɛ ɔnwanwa sɛ ɔyɛ saa naa ɔno mi hu saa no anyɛ mo because Baabi a me fi no, ɛ, ɔde wɔn yɛ nyinaa, wɔn ɔno dɛ me kɔɔ ne nkyɛn, ɔyɛ ɔyɛ ne de ne boro wei de no, sɛ me hu no, anyɛ me wɔn bɛ, me de yɛ me wɔn se, me di papa no ho yaw. Wodi ne ho yaw. Me di sɔfo no ho yaw paa. Sɛ sɛe. Because Me ka me me ka deɛ me sɔfo panyin me ka ne nyinaa kyerɛ no sei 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 na ɔyɛ. Ɔna ɔka kyerɛ me sɛ nyame adwuma yɛmfa yɛmfa biribi mfrɛ nyame adwuma. Nyame adwuma deɛ woyɛ adeɛ ahoɔden na mede maa wo no ɔno na ɛsɛ oyi so. Oh, okay. Nti ɔka saa kyerɛ nti mɛma me sɛ menya trust papa no so okay wei deɛ ɔyɛ real man of God. Nti mɛma me di eti mehu sɛ nyame sɛ kora mabɔ mu bu wɔ no total. Nti ade ti program no koraa mankɔ mankɔ ase. Ade ti program mankɔ ase. Nti ɔhɔ na meka ade ade kye yɛm sɛ ade kye sɛ Sunday sɛ Monday meka sɛ yɛn mpɛ sɛ menkɔ. Saa berɛ no saa berɛ no atena hɔ adi sɛe. Oh, ɔno mekɔ mekɔ kɔ manya 3 weeks koraa. Okay. Manya 3 weeks because because me a meka kyerɛ Nyankopɔn sɛ the way a na biribi na mewɔ na the way a na ɔyɛ no mempɛ sɛ mɛsa kɔkɔ kɔtɔ saa ɔhaw no mu bio mu. 3 weeks meka sɛ mpɛ sɛ menkɔ a me ne ne kaa na ɔsɛ okay fine. Me ba menyɛ no bɔne ɔno nso nyɛ mmɔne yɛ but me kunu gyaa me kwan ɔma me sika sɛ 1.5 sɛ 1.1.5 sɛ 1.2 nti ɔma me sɛ sika no ɛna mede kɔ mesa de kɔ rente store Na store dan. wammisa wo deɛ nti a wogyaa ne hɔ nom sɛ Obisaa me worekɔ? obisaa me ɛna meka sɛ nyɛ hwee na me ara mpɛ sɛ menyɛ biribi ma m'abrabɔ because asɔfo adwuma no wɔyɛ na wonyɛ adwuma biara me nso nyɛ na menyi no Kyerɛ sɛ me nso metumi yɛ biribi ma abrabɔ sɛ me nso metumi abrabɔ bɛtumi akɔ anim because me nsei no abrabɔ no abrabɔ na maakɔ paa. Mm. Nso abrabɔ nsa na mɛko atoa so biom. Me ne kan na ɔte ase na ɔsɛ okay. Ɔno obɛgya me kɔ so mekɔ no ɔma me 1.5 1.2. Okay. Ɛna mede mekɔ rente store dan. Mesɔɔ dan no, papa no ka kyerɛɛ me sɛ, me ne papa no kɔkaa sɛ menni sika nti deɛ mɛyɛ ne sɛ, mɛma ne hundred Ghana no, na mabɔ mmɔden na meyɛ adwuma kakra anka na mede bi sosɔ so ma no. Papa no nso tee m'ase, papa no nso tee m'ase. Nti mekɔɛ no, ɛna me sɔfo baako a mewɔ ne nkyɛn a mefii ne nkyɛn first no, ɔne papa no kasaeɛ wɔ phone so. Ɛna papa no kaa sɛ maka sei akyerɛ na papa no papa no bɛ boys bɛhwehwɛ me sɛ ɔnkɔ mɛboro me so mɛyɛ me den o. Nkokoro ma na ma na mehyia papa no ɛne boys no na papa no asie fi kaa mu. Ɛmi ni nɛ ɛne dwuma a ɔde bɛdi me wɔ hanom no ɔbɛkum me ato ansa na wafi hanom. Nti ɛyɛ ɛyɛ hehe ma bɔ kurom ɔfo no ɛɛ ɔmo piepie yɛ. Na maa maako yɛ polisi ni. Ɔyɛ polisi na ɔwɔ ɛɛ ɛwɔ Agbelezan Agbelezan hɔ side. Nti ɔbɛfa yɛn nyinaa kɔ police station hɔ. Ɛna yɛkɔ kaa asɛm ɛna ɔfa no ka kyerɛ no sɛ ɔde me ahyɛ ne nsa sɛ biribi to me a wabɛkye no. Sɛ onim deɛ n'asɔre kɔ biribi to ɔbɛkye no. Na wankyerɛkyerɛ mu sɛ sɔfo no deɛ deɛ wɔyɛ nie. Mekyerɛkyerɛ mekyerɛkyerɛ meka nyinaa kyerɛ polisi no no. Ɛna kyerɛ polisi no no. The polisi no ma no ɔno so onim no biribi to me a. The polisi no ka sɛ every day biara no every 2 days ɛmɛ mmra polisi no ohun sɛ bia nyɛ meyɛ. Okay. Ma ma 3 days a wɔn abɛkye no. Okay. Nti ɔma na papa na na papa no ɛɛ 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 sɔfo na na bɛfa na ɔde me kɔ hɔ no. Every 3 days biara sɔfo na every 2 days 3 days biara. Nti wei nyinaa yɛ abrabɔ baako wei nyinaa wo ne ma di wo nkɔmmɔ nyinaa firi fiada bɛsi sɛ sɛ mmerɛ nyinaa yɛ abrabɔ baako mu asɛm. Ɛgya ɛnyɛ easy o. Ɛnyɛ easy koraa. Nti yɛntoa so ɛyɛ dɛ biem. Ɛti ɛbaa ne saa no ɛna afei du baabi polisi wɔn yi ne fi hɔ nom na wɔde no kɔɔ wei ɛ suhum. Ti polisi na wɔn ne me kasa wɔ phone so sɛ obi a otu fam sɛ mɛ wɔn te sɛn ne me kasa. Nti mekɔhyia ɛɛ one northern man bi. Kɔhyia one northern man bi. Ɛna ɔno nti ɔno nso ne ne di nkɔmmɔ. Na ɔno nso ɔno kɔ ɔba bi kyerɛ me abɛ ohun me no mehyɛ ne ba no ma no. Wɔka sɛ me so saa ɛna ɔso obi na sɛ makɔ sukuu sɛ makɔ sukuu mewie mewie ɛsɛ ɔma saa ɛna ɔsɛ mekɔ yi me certificate bi na ɔnhwɛ ɛna mekɔ yi bɛkyerɛ ɛna ɔso ɔyɛ adeɛ kɔ certificate kɔ yi deɛ sɛ anka at least anka wotumi to sukuu so anaasɛ wotumi nyɛ adwuma fɛ bi ɛno so m'abusuafoɔ ntumi obi antumi ammoa mantumi antoa so bio. Ɛyɛ sɛ ɛmɛkyerɛ ne sɛ mpɛ sɛ menyɛ adwuma sɛ adwuma na mpɛ sɛ menyɛ ɔno so bɛrima no ka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ wobɛtumi aboa me ne sɛ wobɛtumi aboa me mɛtu kwan. Wobɛtumi aboa wa ma watu kwan. Mɛtu kwan fi Ghana kɔ aburokyi. Ɛhɔ na de akwantuo sɛm no ɛbaeɛ. Ɛhɔ na de ɛhɔ na de akwantuo sɛm no baeɛ. Yɛntoa so ɛ. Nti ɛɛ maa yɛn kan na mi sɛ agorɔ nti mi ka di kaka maa yɛn sɛ mi no sɛ ɔka sɛ mi ma no 50 Ghana kora mi nya ama no because mi no mi nyɛ adwuma na mi yɛ na mi adwuma mi yɛ na yɛ hantum afɔ adwuma na mi yɛ. Yes. Tumi otum ka sɛ ɔka sɛ mi ma o sika bi na fa kɔ ewia mi nya ɛna maa no ka kyerɛ mi sɛ do ɔpɛ ma asɛm no nti no ɔbɛboa mi. Ɛna nti ɔne kan nti de wɔn ɔbaa no ne me kasa wɔ phone so ebi otumi send me 20 Ghana ebi wɔ 50 Ghana na menim sɛ maa no adwemmɔne wɔ ne tirim. Ah, obi a ɔyɛ ɔpapa no a ɔso ɔbɛsa do atu kwan ɔsɛn do 20 Ghana sɛn do 50 Ghana adwemmɔne bɛn na na ɛwɔ ne tirim. Na menim Yes. oo, na Maa no menim. ɛɛ wɔn de wɔn na maa no frɛ me sɛ menhyia no. Mefa wɔkyɛ no bi a ɔte. Ɛna maa no mekɔ maa no maa no ɔte wei ɛɛ poko ase maa yera. Ɔhɔ na maa maa no bɛfa me maa no kuta kaa nso kuta kaa. Ɔna ɔfa me kɔɔ ne fie. Ɔte wiase no wɔ na ɔhu bi a obi te a mmoa no ɛyɛ ɛyɛ den. Ɛna ɔkaa no so mɛte ase. Nti me ɔno ɔredi ɔredi kan kɔhwɛ bi a mɛte. Ɛna ɔsɛ ade na ɔsɛ de me kɔɔ ne fie. Fie kɔɔ ne fie no na ne nkɔmmɔbɔ no mebɔ na akɔyɛ sɛ ɔyɛ gay. Hey! Na menim oo, na menim. Ah, Ne nkɔmmɔ na no mebɔ no menim. na mayɛ no yɛ gay. Nya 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 abotrɛ. Na menim oo, na menim. Ah, na menim. Ad ɛ ɛ ɛ ɛ wo nko adeɛ yi ɛ ɛ ɛdeɛ a. Ɛ menim o menim sɛ me ti na ɛnyɛ o sɛ nyame na ɔyɛ me ɛyɛ saa o sɛ yɛ fie bɛyɛ bi o menim. Wofiri fie ɛfiri sɛ wofiri fie wonhyia nipa papa da. Menhyia nipa papa da. Menhyia nipa papa. Mɛka sɛ nipa papa mehyia na ayɛ mama bi ɛna mɛka sɛ ɔno mɛka sɛ ɔyɛ kakra. Asɛm a me Ka ne nyinaa producer de. asɛm a me producer kaa ya no no sɛ wo nipa Mama papa G. a wahyia naa ne mama G. Mama G na mɛka sɛ ɔyɛ ɔyɛ kakra apart from ɔno papa bi no wɔ. Mama G nso koraa wɔnyɛ maame. Yeah. Me a me me teɛ ɔnyɛ maame because ne papa no ɔyɛ wo nyinaa yɛ ɔno nso interest sɛ ɔno bɛda enti na no ɔno nso yɛ ɔpapa. Ɛyà sɛ ɔno bɛyɛ mɛgya. Me me se dabi ɛmi sɛ so far interviews a mayɛ ne fia nyinaa wo na wabrɛ paa o. Hmm, ɛnyɛ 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 o ɛnyɛ ɛnyɛ koraa. Nti wohyia no afei de wakɔ hu sɛ ɔno nso ne nkɔmmɔdie mu asɛ ɔyɛ gay yɛntoa so. Nti me kura no nkɔmmɔ no me di no ayɛ sɛ na ne nkɔmmɔ hu me nti ne nkɔmmɔ bi ase yie ɛmi fa ɛmɛ yi nso nkɔmmɔ bɛ na ɔbɔ no saa no bɛt me deɛ sɛ na me de waka sɛ ɔbɔ me nti ma adwene wɔn ano so nti sɛ ɔka no ka me ɔka sɛ ɔbɔ me ti nkɔmmɔ na deɛ ɔka no koraa me de me ma adwene sɛ ankɔ deɛ ɔka no so koraa yɛ. Mmoa no na na wɔhwɛ. Mmoa no na me na mehwɛ boa because me na asoma me sɛ me solution nyinaa to twa. Mehu sɛ because Ghana ma brɛ wɔ Ghana ha sa menya mehu sɛ metu kwan deɛ a brɛ m'ani yɛ den mekɔ abɛtumi mɛtumi anya mɛtumi anya sika. Ɛna nti ɛɛ me meyɛ obi a na me ɛɛ megya nsa no nom no. Mekɔ maa ne sa ma me nsa sɛ menom ɔyɛ ama anom. Wɔbɛka kyerɛ sɛ me nsa de menom menom bi da. Okay. What of every sɛ ɛɛ sɛ red labels red den den wine o sɛ den bi. Aye aye. Ha ɔno bi na oyi yɛ ɔyɛe yɛe yɛe me sɛ mɛnnom ɔyɛe yɛ ɛna ɔkɔyi baako bi ɛno ɛɛ nantwi ti da so wohu sɛ wɔayɛ no nantwi ti na da so ɔma kyerɛ sɛ ɛɛ koko biribi bi saa mhm. na efi din no ɔno nso mehwɛ ɔno apɛsɛnti akɔ pɛsɛnti ɛwɔ soro paa ɔyɛe yɛe yɛe ɔsɔ ɛmo ɔyɛe yɛe yɛe maa nom ɛna ɛno bi sɛ ne bu afu ne bu afu kakra Ɔkaa sɛ nom ɔkaa sɛ nom nsa no a wanom no ne bu bɛfu yɛ. Ne bu bɛfu yɛ. Nti ɔna ɔde nsa ɔna saa deɛ akɔdɔ ɔde mu kɔ fie. Ɔno ampa ɔde mu kɔ fie wama me wama me 10 pesos wama me. 1 cedi kura wamfa ama wo. 10 pesos kura wama me. Because ɔsɛ nom nom nsa wanom. Aha. Sɛ menom nsa na nka mɛbɔ no menya kwan ayɛ me ho biribi. Maa nom no nti na ɛyɛ me ya. Nti maa ne mekɔɛ no, ei bɛyɛ 2 months na maa mfrɛ me, na mfrɛ maa nso maa mfrɛ sɛ ɔblɔke me koraa. Maa ne bɛ blɔke me. Na afei de na abrabɔ no mu maa bɛyɛ den koraa sen de biara. Ei. Nti mewɔ mu a mekɔ mekɔ ɛɛ anwummerɛ me mepie abɔnten mekɔ si a guys dɔm wɔ ɛɛ yɛn hɔ area no. Maame bi tɔn indomie wɔ yɛn hɔ. Bɛ saa sakase boys no. Wɔn saa de ka wɔn paaki paaki cars wɔ hɔ no wɔn wɔn bɛtumi bɛtena bɛyɛ anadwo bɛyɛ 10 bɛtumi bɛtena ama ade akye. Ebi wɔ ha mi nso na ɔkɔ tan ne maame bɔ nkɔmɔ ti wɔn ɛna boy baako ɛfa ma adanfo. Boy baako fa ma adanfo. Ɛmɛ ne yɛn boy ne di nkɔmɔ a na boy no so abrabɔ a mi bere a mi bere ɔno nso abere bisa nti sɛ deɛ ne mi ado wɔn nyɛ sika. Nti saa deɛ mpɛ sɛ menya sika deɛ a ebiara pɛ sɛ menya sika deɛ a. Kɔ yɛ kɔ. Nti ɛna ɔsɛ kaa nso sɛ sɛ ɛɛ ɔno nso abere sɛ ɔpɛ sɛ menya sika deɛ a ɔde me kɔ sua aduro. Ɔde me kɔ sua ɔde me kɔ sua aduro. Ɔde wobɛkɔ suaduro. Ɛyi ɛyi ɛɛ Central Region suaduro. Ɔde ɔde suaduro. Central Region suaduro anaa. Basaa ne. Okay. Ɔde mo kɔ suaduro na suaduro odu hɔ ɔyɛ man bi wɔ hɔ no ɔsɛ man no ɔnyɛ maalam ɔnyɛ kɔnfoɔ. So ɔbɛboa me me ɔbɛboa me me nye sika. Ɛna mbisa mbisa ɔno gyina sɛ man no edwuma bɛ na ɔbɛyɛ ama no because obi a ɔnyɛ ma ɔnyɛ hwee dɛm sɛ adwuma bi na ɔbɛkɔ yɛ no ma yi sɛ ɔde daabi wokɔ akɔka ɔhaw a ɔbɛboa wo nti ɔka me sɛ okay maate ɛna meka sɛ mede menni lɔre fuel na menni sika mebɛkɔ ɔno so ɔno ɔbɛfa saa ka ne nyinaa nti yɛnkɔ yɛkɔ yɛkɔɔyɛ yɛkɔ yɛkɔ no yɛnkɔto maayɛ no ɔno sɛ maayɛ no atu kwan yɛtwɛn maayɛ no ma maayɛ no yɛdi 2 days wɔ hɔ yɛbɔyɛ no anakɔ rɛnte hotel ɛne ɔhɛte hotel nti ne yɛtwɛn maayɛ nti yɛtwɛn maayɛ na maayɛ no baayɛ. Na boy no no wɔ sika anaa? Boy no wɔ sika sika kɔ ɛne wɔ sika pa Ghana wɔ sika paa. Wɔ sika paa. Boy no kɔ mi bɔ ne din a nsa ho no obi obi abɛnim ne din because onye sika no ɔyɛ suntu kɔfo nsa kɔfo nim ne din paa. Na ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔnyɛ adwuma biara. Okay. Na that time no paa, boy no ka me meeting ne sɛn. Na wokyɛn no? Mekyɛn no koraa. Okay, yɛni nkɔmmɔ nti makɔda so aduro ma naba yɛntoa so wɔ hɔ. Papa ne sɛ baeɛ no na ne nyinaa tena ase na yɛka nti ne boy no na ɛbɔ amanneɛ. Na papa no so o sɛ mo deɛ sɛ mo mo aha na aha na mogye mo dua nti mo nim deɛ deɛ ɛyɛ no. Ɛna maa maa bisa me sɛ mawo anaa ɛna so me ho me me ni ba. Mo wɔ yere me me ne yere. Ɛna ɔsɛ okay. Sɛ ɔne yere deɛ ɔde bɛbɛ no bi de agyamoa tuntum. Wode gyama tuntum ɛna ɔkraman ɔkraman nso bɛfa subrɛ ɔkraman mfa ɔkraman mma pɛ gyama no nso mepɛ gyama wɔnyi bebree mpɛ ɔnso mpɛ gyama no nso ne ba ayɛ sɛ wɔnyi kakra ɔyɛ ɔnkyerɛ nyi yie ɛnyɛ mmienu na ade bɛba ɔka nti ɔka no ɔhɔ na ma gye kɔsi sɛ ma no deɛ obi bisa sɛ ɛna ɛsɛ ɛbi fɛ na ɔpɛ de kum nana bibi saa so ɔka no ato ase no ɔka megye so yi bɛtɛ bɛduru yɛ no mebɛyi ma agye fie so Because me obi aka kyerɛ me sɛ saa nyama nyama obi bisa saa nyama no sɛ na ɛsɛ nipa na ɔpɛ de ayɛ ɔde ayɛ ne biribi. Sɛ ɔka no meyi m'adwene firi so bɛyɛ 2 weeks. Bɔyɛ no taataa me saa kɛkɛ no aba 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 ah ɛna afɛ deɛ nti afɛ deɛ mɛ mɛ sɛ dɛ abrabɔ no ka mi sɛ wei deɛ deɛ ayɛ deɛ mɛgye because me mɛ brɛ si ya mɛwu na me sa na ɔkɔ so na yankɔ nkɔ na me nkɔ bi sɛ sɛm question wɔ mɛgye. Nti afei deɛ wobɛte aseɛ sɛ yɛ sikaduro na yɛma wakɔgye no. Aha so mɛte aseɛ sɛ mekɔ hu yɛn no bɔne bɛka kyerɛ me sɛ hɔ no yɛnkɔ ɛnka sɛ ɔnkɔ hɔ biom wokɔ no ankɔ biom a wobɔ dam. Ba saa berɛ no na w'ani so ade hunu no a na ade yɛ adwuma wɔ sɔfo no ɔnɛ wai. Ɛgya ɛkɔ yi o ɛkɔ yɛ nti sɛ wohu sɛ obi sɛ wohu sɛ obi yɛ ɔbrɛ bi a ɛnyɛ sɛ nipa ne pɛ na ɔde yɛ o ɛyɛ ahokyere bi na nipa de bɔ sɛ ɔbra no. Nti ohia nti adom a Nyankopɔn de ama no na ate kɔ. Ɛgya ɛnyɛ yie o ɛna misa afɛ deɛ afɛ deɛ misa n'agye nti yɛ afɛ ɛɛ ɔkraman ne nyɛ ɔkra no ɔkra no yɛ tinya kɔ titamante sɛ onim yɛ nsa wɔn yɛ wɔn bi titamante yɛ kɔ hɔ nom sunkwan so titamante ko a yɛkɔ hɔ ɛkɔ pɛɛ bi yɛnyɛ bi bɛ baabi a fufuo a wɔn kyɛn yɛkɔ no sɛ kuro bi ase bɛ ɔno nipa kuro nyɛ nipa no yɛ ɔkɔnfoɔ nipa no kasa yɛn sɛ aboa no baako no agyama baako no ɔka no ɔbɛtɔn baako ama yɛn ɛɛ ɔfɛn no wei 18 million. Ɛ ɛ agyinamoa ketewa no. Pataane. Tuntum no. Tuntum. Yɛbɛtɔ ama wo 18 million. 18 million. Na wo na wɔ bi. Mehu bi nkohu bi wɛn. Nkohu sika no bi wɛn. Nkohu sika no bi wɛn. Ɛna afei madamfo no saa da. Nti yɛka na papa ɛna papa no sɛ deɛ gyama ne ankasa ne no ne wɔ nti no sɛ ɔba a ɔbɛfrɛ yɛn. Because nipa no nkira nipa no ɔsɛ 18 million ɔnyi so biom. Nti ɛbɛn sɛ sɛ tu kaa ne sa ba back to Accra ne back biom. Nti yɛwɔ hɔ na boy no madamfo no afrɛ me ka me so afrɛ ma papa papa no sɛ yɛmmra ɛɛ deɛ ɔkɔtɔ ɔkra no wɔ ne nkyɛn no. Ɛna yɛkɔ nti yɛkɔ yɛkɔtɔ ma ne ne ma ne kasa ma ne saa deɛ so bɛyi so ama yɛn deɛ ɔde bɛma yɛn 17 million ɔnyi so biom. Ɛna madamfo no yi sika na ɔtua yɛ. Ɛna ɛgye ɔkra no ɛne sɛ ɛbɔtum bɛ ɔkɔmfo no ka kyerɛ sɛ ɔkra no bɛ ɔkra no awu a ɛnyɛ gye sɛ kɔtɔ ɔkra no foforɔ. Nti ɛ bɛɛde sɛ wɔn wɔn yɛde ɔmo nya ɔkra yɛ so drink maa no ɛma no nkyena bɔyɛ no madamfo no tɔ nkyena mo kɔ mo bɛ 40 Ghana ma ɔkra no ma no aduane ma no nsuo ne yɛde sɛ bɔtɔ mu na ɔnwu mesi edu tuo edu na edu na aboa no ewu mu aboa no atenten. Na menim o, na menim. Na ɔkra no ewu aboa no atenten sɛ aboa a wawu bɛyɛ 3-4 days aboa no atenten paa. Ɛna kɔfɔ ka yɛn sɛ wede yi gya foforɔ ba kɔnfɔ no ka ɔkɔnfɔ no ka saa de wede ohun bi da nti yɛn nso no nkɔ hwehwɛ mu nhwɛ adeɛ dɔkɔ hwehwɛ mu na ɔka sɛ madamfo no sɛ ah ne ɔde ma baa na mmoa nso ɔde obi ba ha ɔnyɛ ɔnyɛ nyɛ nhwehwɛ mu yi a sɛ ɔmfa me mbra ɔmu sɛ mehia. Wogye sikaduro ɛnyɛ ye. Yes, ɔsɛ wɔn sɛ mehia mmoa bɛtɛ nyɛ mmoa wei na mehia. Ɛna ɔka kyerɛ madamfo no sɛ ɔnim madamfo no nso nim na ɔde sika ma me a madamfo no si nyinaa bɛfa. Because ɛno no madamfo no bɛboa me to the extent sɛ ɔno nso bɛ rent dan maa me because ɔbɛ rent dan kasa ma me hu sɛ afei na mete dan mu ankasa. Because ama ɔbɛhu me no ɔno bɛpɛ m'asɛm sɛ meyɛ nkɔ kɔmfo no nkyɛn meka me haw no nti ɔno nti ɔkɔhwɛ store na meda mu n'ani angye ho. Nti madamfo no nso ɔkɔpɛ single room self contained maa me. Nti afei mehu sɛ afei nso meda dan mu. Ɛna fili okay. Nti na ɔba no ka kyerɛ madamfo no sɛ ma no mfa sika ɔde sika ma no sika bɛsa no. Na madamfo no bɛgyaeɛ na afei deɛ na afei nneɛma sa bɛgye nsam. Wasa aba square one. Masa aba square one. Nti anadwo bi ɛna madamfo bɛkyɛ me 5 cedi. Ɛna so 5 cedi deɛ ɛno nkɔtɔ kenke na mentɔ pɛpɛ menom megyina na manom nsuo egu so mentɔ na manom nsuo egu so mɛmɛn. Nti mekɔ no ɛna mete sisi wɔ m'akyi, mete sisi wɔ m'akyi, mete sisi wɔ m'akyi. Ah, wɔn no kora na ɛfrɛfrɛ nti mɛhwɛ a Mama G. What's the third coming of Mama G? Mama G asa akɔhyia ne biem. Mama G ɛna ɛte kaa mu na ɔfrɛ me. Nti ɔfrɛ me gyina ɛna ɔfrɛ, ah, na ɔfrɛ sɛ ame ɛdɛ me so mmɛtaa dɛ ɔkɔ bɛ me kɔtɔ kenke ɛna ah, na me nso me ɔnim sɛ me de so nyɛ ɛwɔ saa meko meko no ho ana na ne deɛ adɛ me so me ni sika ɛna saa de me nso na ɛkyɛ ɔde me sika ɛkyɛ ɔde me kɔɔ Circle Circle ɛyɛ kɔ bi a VIP station hɔ, papayɛ ɔmo tɔn papayɛ bi wɔ hɔnom. Ae ae. Ɛna ɔde me kɔɔ hɔnom bi a deɛ me mɛdi biara no mendi, ɔbɛtua. Ei, Mama G. Deɛ me mɛdi biara no menka, ɔbɛtua. Ɛna meka nso nti ɔno ɔnim sɛ me deɛ ɔmo deɛ m'ani ngye ho. Ɛna ɔgye ɔtɔ fufuo maa me ɛna medi. Nti medi no ɔno mebɔ nkɔmmɔ. Ɛna bɛn sɛ mekɔɛ no abrabɔ mu sɛn na ɛte. Ɛna meka nso mekɔɛ no deɛ nti nneɛma saa gye nsam koraa o. Ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔno still na ɔda so wɔ hɔ. Eti sɛ wopɛ deɛ a, pɛ deɛ a ɔbɛsa agye wo. Mɛsa ɔbɛsa agye me. Ɛna me meka kyerɛ sɛ me mɛtumi na atena agye me mɛsa ne nkyɛn wɔ fie hɔ. Mɛtena me fie. Sɛ ohia na na wabɛkyerɛ me mma no hɔ. Ne ne kaeɛ no. Asɛ nyamedwuma ne deɛ na w'ani nni so saa. Ɛgya na m'ani wɔ so bɛde osi nyamedwuma no sɛ sika. Nyamedwuma a woyɛ a wohwe ase ntɛntɛm sɛ deɛ. Ɛgya nyamedwuma no nyamedwuma no ɛna sika na ɛnam o because fansi ɔkɔyɛ nyamedwuma ba na ɔkɔm de ɔbɛyɛ dan nyamedwuma. Ɛno na sɛ Yesu Kristo korɔ fa ahohiahia mu o. Ɛgya ɛso Yesu na ɛso mi o. Okay. Ɔno deɛ sɛ ne deɛ. Na menim o, na menim. Okay. Yɛnkɔ yɛnkɔ. Ma te aseɛ. Eti no Yesu Kristo deɛ ɔno ɔsono no na ɛsono me. Because ɔno deɛ ɔbɛba ɔno ɔbɛba no deɛ ɔmo kyerɛ bɔ no kɔkɔ sɛ wayɛ bere nti no ɔno onim. Me deɛ mma bɛwo me no ɔmo anka hwɛ akyerɛ me. Nti deɛ me ne sima aburo sɛ na ɔno nim. Because ɔmo ka ɔmo ka kyerɛ me deɛ anka mɛda me ho so ɔmo ka kyerɛ me deda no. Mo. So mma wanka hwɛ ankyerɛ me. Because sɛ wɔyɛ Yesu Kristo ɔbɔ asɛnnua mu koraa no. Ɔno kɔ de n'aba mu bu yɛ ɛma ɔkɔbɔ nya ɔkɔbɔ mpaeɛ ɛnya kɔbɔ sɛ bɛsɛn ne den. Yes. Because me obi na ɔhyɛ me den. Ɛyɛ wo nko ara. Me nko ara ɛna me nyɛ futu bi nso fi obi ka obi betumi a drive me wɔn mɛhyɛ mu biara so no papa bi enu ne sɛ nyame hyɛ na ɔyɛ saa ɔyɛ me saa o wɔn mɛhyɛ mu biara no wɔn nyɛ futufoɔ. Hey, enti woka kyerɛ Mama G sɛ sese deɛ ɔbɛtena wo fie no ɔno nso atena ne hɔ na mmom na moatena no ɛno nso kɔsii sɛn? Ɛɛ mekaeɛ no mekaeɛ no na nka ɔno na ɔmpene so ɔno sɛ saa deɛ ɔbɛsesa ne abɛgu me nsam sɛ dabi because mekura yɛ ade a meyɛ kura no yɛ ahokyɛ a mede yɛ ne sɛ ɔne abɛgu me sɛ sɛ me ne waware no because me menyɛ saa ɛna me mekaeɛ na mekaeɛ sɛ okay fine. Nti ɔna mekae mekae sɛ sɛ ɔbɛsɛ nea ɔbɛgu me hɔ a fo wankɔ ne sɛ ɔsɛ yɛ ɔne bɛgu hɔ a ɔnna hɔ ɔbɛkɔ ne fie asa aba. Mekae sɛ wate mase nti afei bɛbɛ mu no ɔno sɛ ɔno sɛ ɔba abrabɔ mu ɔsɛ ɔbɛ sɛ tie no abrabɔ mu ɛyɛ kama maa me. Ɔsaa ma abrabɔ mu bɛyɛ wo da biem. Ah, abrabɔ mu bɛyɛ me da because na me fie na aduane mpɛ fie biribiara ɔmo wɔ hɔ bayerɛ wɔ hɔ biribiara ɔbɛ ɔno kɛn ɔba me hɔ a ɔbɛyɛ stew biribiara de stew ama me ansa wakɔ. Ɛyɛ dɛn na wobɛtuu kwan? Ɛ mpɛsɛ metwa ba nti deɛ ma ɛɛ maa yɛn na mekɔ hyia no na ɔsɛ ɔyɛ ɔyɛ gay no ɔfa ɔsate fa process no so process kɔ yɛ a ɔmo mi na ɔmo yi so ɔmo yi so telephone number na ɔmo de ayɛ. Nti maa ne tue sika nti ɛfɛ bi bi a nipa tia na nipa no bɛfrɛ me. Sɛ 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 nti ɛfɛ sika no ma nti bika kyɛ mama gye mama gye so o. Sɛ mi tu kwan deɛ nice idea. Na na yɛ kuro bɛyi. Mekɔ wɔ yi wɔfɛ no Switzerland. Switzerland. Pata no. World Bank kurom. Switzerland. Yi abɛyi. Oh, ɛsɛ mekɛn last year asɛm yɛ a mekɛn yɛ ɔgya. Last year somewhere March March bi mu asɛm yi o ɛna mebaa yi o. Wow. Last year ɛna mebaa yi. Me brɛ no aso nnɛ nso. Nyame adom akyina yɛbɛtoa so. Mate mate. Ne awie ne koraa. Mate mate mate. Si yɛkɔɔ Switzerland nso woanyɛ ye. Ɛyɛ asɛm agya. Yɛbɛba hɔ. Nyame adom akyina yɛbɛtoa so ɛde afiri hɔ. Why? Mate yo. Meda ase Nyame nhyira wo. Mese wo wo.